That's the answer. The Badwam TV Badwam health tips. Eso. Now what you would do? Chine de unim de eka. Ayo fruits in yaba and faswa yenya bra yedi. Na enenso Dr. Benjamin Nyakon. Any ye dim koma fa watermelon ho. Mame faseda ma endpoint homeopathic clinic na daroma. Eso bobra ho sisi friend sisi make say. No more we be how wadjon ho obasabasa bia de friend. 0244867068. Well, Dr. Benjamin Nyakon, your clinical nutritionist, and so our house friend Dr. Mehenhammer. I would then work on a cry. Dog and so Mwakaba. That's so. Now, what you watch there, they say the fruits and they say the breakfast every day. Also, what you're doing, and I will say, and Casanfa watermelon. Yeah, in tea. Yeah, season I almost say no, more she pa. A yash sanwa in here a lot of fluid in subebre. Watermelon basically a insu. In just a CAD. Titru a bra rimu a yashation, I said watermelon. Number 2, watermelon make us say a memediane, whom say my dear a poor dear, but a memapa. Your Arabia says a chest or members a prostate. Nippon cacravia pen and prostate in Waka, Unica crabian and Waka, so cut it to an entisal. Na watermelon a diania, a bob prostate no a hobby. Color na a woman as a red no. Chemical be woman, friend resveratrol. Na a bob your prostate no hobby into build watermelon piano a bed then say the prostate no a bed and larger na say. Nti dia ni awe na bani bi aka ho na aboa papa nya prostate nko a esanso boa akoma no watermelon kita vitamins ni minerals bebree aboa ni pedua no aboa ye ni nsusu aka ho afi enzymes ahoro se na no ye boss no se ni pedua no operate on enzymes. Nti watermelon udi aboa ema who produce a lot of enzymes, no, and my shall metabolism, nipeduano now, sorry, o koba, o hube, she'll be you Akumano send a year, Jumani at Adnina, enzymes no regulating. Until you do watermelon, a boy, and my inya sardine kama. I feel so in Susan Dicacano, nipeduano, in Su papa, in Farapa, Saudina skills soon as we 100 a more 70 a year in Su. Indeed, in here, see a moon so be bring any public bro into minimum Susan as Sianum, only what would do watermelon provided with insuno. After vitamin A, in Susu will be brave, vitamin A, and so a Juma ANSA, a dry nipedumunina, and on a vessel. Obibenya also neficent vitamin A levels no ya na e form because no na ebo edrade a draw sunu no no yam no e by in the vitamin A no ho a na the edrade no e ho odin abeten so bitimenya also so nti ihia bebre e na wani sebe a nko du ba bi ne afre bi na blindness e dranwumra ontumi hu ade ontumi kenkai wudi watermelon no a etimi boa ebo ho ban efisane mani nyina ya na yeta tufu se anadwo didi enye za didi anadwo na akoda ntumi nyamye na ekofa nsunsanso no hawaba ntumi anse bi watu kwa akoba bi na oba fi ade asa bi enso ane komdo kakra betime di watermelon se no ekoni pedua no straight enche kra na akọ ni system no mu na eye adwuma ma nti ye ana say bia su komode wo na onye nsuo num no onya watermelon na aye kama nti obia nso tumi ayema obia yema nkwada mpani for condition bia ayema otumi di watermelon na afia ye ntan ni watermelon no if say wo ma ton nso mama no boy denden yen fasa akwanya su nka nkyerɛ mu sɛ so ma no boy denden sa ya na enwanwa sa de a eye beboa nipa nyina no ne aso ano bo ne nipa ntuminto ti watermelon is good for everybody as I see it na it me boa the system no okay whatever ma your number no 055 333 9915 055 333 9915. And I say, Dr. Benjamin Nyakon,
ɔyɛ clinical nutritionist ɔboa yɛ mesrɛ ɔhwɛ wadi deɛ mu yɛ fruit no ho nkɔmmɔ na wɔtwe yie die nti ɛno nso mede si ha mede ase dɛ ma endpoint homeopathic clinic na da roma na yɛde brɛ frɛ no sisie ne number na wɔ screen no so no na ɔmmoa wo adepa kyerɛ ne yɛ wɔn ko a bɛbɛsɛ hyia